so na mpanyinfoɔ sɛ amammerɛ yɛn tutu na se amammerɛ yɛn to twene ɛna ɔkasa yi nonum abɔ apa ho meet aduasa mmienu 5:32 p.m. sɛ de wɔɔte yɛ papa deɛ a ɛne nan deɛ no hɔ ɛne no na amammerɛ kan so sɛnea aduane a ɛbusua ɛsiɛ ne sɛ asedapiesie ɛna ɔmo de ma ɔmo bi a mo firi ɛyɛ titiri ɛne bɛnkyɛɛ ɛde ma no onyama hoɔden mo sika ɛne mo mmerɛ ɛbɛta saa dwumadie yi akyi ɛberɛ a wɔbɛpagya wɔn mu yi deɛ wɔka ne sɛ nyame yɛ adom a on the 7th April 2022 ɛna 7th April 2022 sɛdeɛ ɛde ka mo nyanteɛ no ɛna yɛbɛyi na Ampadu na mu no na ho hyehyɛ bia no plano and the plano go one tratemo radio so television so menu nyinaa yɛbɛte sɛdeɛ nhyehyɛ bebree ɛbɛba afa ho na tumi aboa nti ɛna obi bi ase na ɛkɔ saa no nhyɛ sɛ yɛbɛpɔn mpanimfoɔ ɛna etu apɔ na yɛn deɛ afɛ ne yɛba bɛsi dwom yɛn de asa na nsɛm kɔsa obi ayi ase na nsuo tɔ yɛ nti sɛ ne yɛn ta wɔ ha nsuo ta ha de apɔn ne yɛkɔ ɛbɛɛ bi yo mate sɛ ɛyɛ abusuafoɔ sɛ ansa na bɛkɔ no mpɛ adwo bɛmi na mepantwɔ moma dada kedi na no nsi nie ebedu ɔno ma hu yɛ papa ɛyɛ baafo kyɛn anase kyɛn baafo na wɔtumi abɛboa yɛn ɛwɔ saa kwan no so dada kedi ma yɛn toa so ɛwɔ hɔ yɛ. Na me tell say Dada Kedi na nudi sipe na yeni abema ne papa a yepana some pastor K Kabobo ena eba
Kabobo oha. Onyame ehunu oha na. Ya baba Kabobo. Kabobo. Ya safu Kabobo oha. Oya nyame pa oya safu. Enti umi ekenum. Na sana de besa be nso atone. Be bro na mi tiasi fo. Thank you. Ajosi.
Bakansa and Kabobo.
Fire Ben. No soup, fire quan. It's a pan, no soup, I have it. I ben, and no granite. I am cutting. No soup, I am quan. It's a granite soup, I have it. Light, I have it. Light. One more man. And a soup. Only the last soup. Hey, last soup. Oh, last soup. Oh, last soup. This is the last soup. Oh, yeah. Hello, darling. Mama, last soup. Kakana Vanya. So, for example, before they was don't worry. Not true. I put a little Maya Yabaru. I put a last soup and over. Last soup, you can never. Last soup. Oh, last soup. Oh, last soup. Oh, last soup. What's up? Say you are the